Siada bepem ifiada yewura homeda mu yi ijumadi nyina mu yanti musoni asan bia wona nkonku tumi so nam jontu mu chechirim ni adiye mu ame hu ani monyam yebom kasa ye nka din da amen anadwo nyimre yi ne adi jumadi nyina ba na wieye ndie nsem nyina ne se fakra ye de ahia mu nyina bone che amen na ejina utumi so ni bi hyirai oboafo boy da amen ensanchen na wo kyerɛ ye no ebade kai mpanifo hyira so ne ye na de be kofie de koye a wo de wo nkasa kwa woni munyam nadi adwuma ya kyase ni ya ton safro bedi nkonima ye sese ni braka nyina amen pacho sorry sabre asedane ayeyi jomo a yare shewrade ne monyam dwumadi nyina mu amayante asemboni bia ye be shewrade ne monyam o ajonto sabre ajontofo asedane ayeyi jom onyame ma wani duasiu onyame yeda wasienso
My
yengo mafwe Nasi kahura de wai Yanyini ahura de no Yanyini no akati etie no ade no Akwasi obi atu ye nyame yi no ada Oyi no anya ya masani atamfo pawai Ezuma ya me de be me ya kupon Ebize awrade no na wayi me yo anwumre ya Oyi mu bi ani ato no achene Me rani ogo afo Oh ma Aye Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Now they are done. I say, yeah. Yes. Huh? Him.
Yes. Nobody. Nobody. Yes. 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 Obiano. Amen.
Ewurade wusu. Ewurade wusu. Nyamia. Nyamia wusu. Obiara nti se we nyame wo ya kese ya wa. Nyamia. Ewurade wusu. Ewurade wusu. Kasiapa Onyamia how is that mean, sir? Allah Amen. Amen. Yes. Amen. We are grown. We are grown. Above our soul, and to themselves. Grown. Yeah.
Yes, I know you go deep. Yes, I know you go deep. Yes, I know you go deep. Amen.
to me. Oh
Oyo nyami otu mi adie nyina yo. Uni nyami na mwa mensuro. Uni awadi na mwa memukra.
Mamina Freeman Pomba and the D4. Mamina Freeman Pomba.
zaman tiasa pasa so onyamia watu bia Obey
Obeye, obeye. Everybody to me at the end, Obeye, obeye. Obeye, Mountain, so. Obeye, obeye. Oh, this and crown, no, so. Obeye, obeye. Romania, this and crown, no, so. Obeye, obeye. Oh, problem, this and crown, no, so. Obeye, obeye. Romania, this and crown, no, so. Obeye, obeye. So ready to me at the end, Obeye, obeye. Obeye, Mountain, so. Obeye, obeye. Obeye, many of the wood. Obeye, obeye. And then now the wood. Obeye, obeye. Obeye, Syrian, Obeye, obeye. Nyame baya mawo. Yesu, nyame baya mawo. Baya mawo. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Oh, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Yami, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, to me at the end, Obeye, obeye. Messi, obey your word. Obeye, Yami, obey your obeye. word. Yami, obey your word. Yami, obey your word.
Pamcho ya mompae. Adinina sutum for ye nevradi Yesu Christo. Yeshua Messiah nudi. Oyan senchama wadu bin watum pepe bin wachira kwan. Edekosia dan ye free empabo yase. Adwumi sori humedemu awie yi. San wo ho de no tumi mu. Wo so wono aso an so abre. Na wo ko mu bu no omra wo nchen na wo behye wo. Ya ha wo ye de ba na nsom pa abonwi awrade hye ye. Empanyini behye na ye bekọ na obi abusade ayeyie. Amen. Behye mu bio no na adanse na dọso. Amen. E wo mpa abo ye chi. Ya hye wo nmunyam. Eni de utumi yo ene entena adomunti. Amen. Amen. Said yidi kan kan no emma obata bia ma ne bempie opia dinachi ukugunso dinachi say ne ye ka kire adwontofo no oh say ne ye ka kire wo mo ifrida kwasi ada mo gina wo na so sa besi sabre Bradru say, you be teaching Yankopon some, oh, Nanko Abonsam. A Samuno, a Muna, and Sanchani Pierre, a free bar. Or some of Samuna and Sanchani Bedimochi. It's a major prophet noir, senior evangelist noir. The man of movement, and then Onoana, a dinyamia samo by my. And you'll be a sayadina prophet, evangelist, Jacob, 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 Jacob. Party! And Papa no ana de message in your day. Am I? It's ye D said ye bronya bre cross ye gu fufu so. So o ma me fa country ni sa mo yi yin dem bia na hwe be bi balance afa. Ti na asem no kwawe no. Ensenchani bi pie. Sabre de em se brabanti yɛde nsambo bi hyia odi fo kwa ebra odi nyame asembre pa ɛwɔ ha Amen. Ɛna nwumere yi yɛda Nyankopɔn ɛne abankɛseɛ Yadi nyinaa yɛhwɛfoɔ yɛda n'ase bebrebe ebisɛ nneɛma a wayɛ no ɛbrɛ adwene ne nte aseɛ so onyame ne kwafoɔ nhyira nka ne din daa amen mɛda me mpanimfoɔ ase yes sɛ ne hyia mu yi ɔmo yi mi sɛ anwummere yi Mfasintiawa bi emma akra edi ahia mu empani onyame ohyira wo da amen mo anu mo yempa abo no so yeda mo ase bise ye ba hai ena mo ama nkadwuma no ntimi nkoso ntimo so Kristo ohyira mo da amen Yeshia yempa boya sikwasi ada no enna ya pem so a bedru enefi ada day nti enne anatwi ene ede mpa ebo no eba na wieye na me wogidie se Onyankopɔn a wahye nyuma paseɛ no de bɛkɔ awie pa ɔnokɔfo ɔmagina yie daa amen diwa wa ha bia no da bia masma me kan sɛ nya gidie sɛ wonya gidie a
na afutuo hodo a yɛde mamo no utie de yɛ adwuma onyame bɛhyira wo nhyira nka Kristo de daa Amen. ɛnɛ masɛm a mede ba no mato din sɛ ɛmfa bɔne nwu na nkɔ bonsam gyem ɛmfa bɔne nwu na nkɔ bonsam gyem Yes. yɛne yɛhyia mu nyinaa no ewiase nyankɔ na wie yei obiara bɛtumi awu Okay. sɛ wowu ama wiase a yɛbɛkɔ akɔsie wo wobɛkɔ asamado akɔtwɛn atemmuo nti da a ɔsoro bɛbom na asase bɛgye so no tumi a Yesu de bɛbu atɛn no ɛbɛfrɛ waba na abu atɛn ade akɔ bonsam gyem nhyira ka Nyame din Amen. nti ɛyɛ mo ɔkra biara sɛ wote asie no wobɛfa Kristo na ade naka w'asetena ho bonsam gyem wɔ hɔ nti na Onyankopɔn de Sodom and Gomorrah ɛyɛ nhwɛsoɔ ɛma abɔnefoɔ no bonsam gyem wɔ hɔ nhyira ka Nyame din egya no a Nyame asiesie no wɔnsiesie ama yɛ nipa na mu abɔfoɔ a ɛyɛ asoɔden a ɛne Nyame di asie wɔ soro a Onyame to wɔn bɛgu asase wɔ so no wɔn ne bonsam ɛne Nyame asiesie gya nama wɔn no na deɛ Nyame yɛ ne sɛ obi a ɔbɛyɛ bonsam ɛne abɔfoɔ no adwuma no bibiara no Yes. ɛda wiase ɔwie no ɔdo bɛto gye no mu bi na ogya no yɛ gya a ɛnum da nti sɛ wote ha na womfa Yesu sɛ wo kra no wagye nkwa a ɔdɔfoɔ mepaakyɛw fa Kristo ansa na wawu amen yɛnhwɛ gya no Matthew chapter 25 verse number 40 meka sɛ gya no Nyame asiesie ɛde ama bonsam ɛne n'abɔfoɔ yɛnkɔ Matthew chapter 25 Verse number 40. verse number 31 no ɔka asoɔmmerɛfoɔ ɛne asoɔdenfoɔ Yes. wɔn a ɛtena Kristom ɛyɛ papa Yesu ba a wɔn bɛkɔ ne nsa nifa so wɔn a ɛtena Kristom edi bɔne Yesu ba a wɔn bɛkɔ ne nsa bonkum so nti obi a bɛkɔ bonkum biara no wɔn sɛ okɔgyem nti ɔka asɛm wɔ nyinaa wie no ɛna ɔde asɛm wɔ etu aso ɔka to aso Matthew asempa eti no ntwe ne baako no. kɔ Ɛna obɛka kye wɔn obenkum no sɛ, nti wɔn a ɔmbɛkɔ bonkum no obɛka kyerɛ wɔn sɛ, Yesu bɛka kyerɛ wɔn sɛ mo wadome mo, mo a watome mo momfiri me so nkɔ daa ogya ɔsɛyɛ no mu. momfiri me so nkɔ daa deɛ Ogya ɔsɛyɛ no mu. daa ogya a Wɔsie no. wɔsiesie no ɛbɛ abɔ mi nti Nyame asiesie ekyia bi Yes. amen kɔ Ɛna obɛka kyerɛ wɔn a wɔn obenkum no sɛ, aha mo wadome mo, mo a watome mo momfiri me so nkɔ daa ogya wɔsiesie mo ɔbɔnefoɔ no bonsam no mu. momfiri me so nkɔ daa ogya a Wɔsiesie wɔsiesie ama ɔbɔnefoɔ no bonsam no mu. hallelujah Amen. nti ekya no ɛyɛ bonsam gya kee nipa de yɛn ka ho Dabi. na mmom mo a bɛbɔ ho musuo ayɛ bonsam adwuma biara no ɔdo bɛto gye no mu bi na asɔfoɔ a aba no
Yes, two. bebree ma Kristofo hu sɛ Hello. ade bɔne bi wɔ hɔ a Two. abɔnefoɔ ɛbɛfam. Yes. Amen. Je say wakai ogya bonsam ɛne n'abɔfoɔ ɛbɛkɔm no. Amen. Mark chapter 9 verse number 42. Ogya no enum da. Ma ho yɛ ha na bra no kɔ metwa so tia bi. Ogya no enum da. Nti me mo hu sɛ bonsam gye mu hɔ na akɔm a ogya no enum da. Yɛnkɔ. Marko asempa etim kunu te de na mienu no. Ha. Sinti bia to atifi asem. Adana yes. Mark chapter 9 verse 42. Yɛnkɔ. Aha. Two. Aha. Nti sɛ obi gye Yesu di. Two. Muntie nie. Asɛm wo kɔma ma pa. Yɛde mpaabo ya ne asɔre ya ba yi. Oba bi bɛbɔ na dwe mpɔ sɛ ɔbɛsɔ nyame nkurɔfoɔ no bi ahwɛ. Nti ɔbɛsubiri ne to. Bɛyɛ yɛ nneɛma bi. Nti wo a woyɛ weak no na wapagyaw na wɔde wakɔhwe baabi. Wato sintibea. Yes. Ana ɛma mokɔ mpaebɔ a mo ne kunu. Sɛ obi yɛ Nyankopɔn adwuma yɛ ni na oma ho kwai emo no da enum a eni awiye na kan di mo hwe yie na saa bɔne no mo anya bi. Amen. Kwa Na obi no batu enkuma yi mu a wagye yadi mbaako sinti bia. di obi a obato enkuman mu bia Wagye yadi mbaako sinti bia. wagye Yesu adie mu sintidua. Bible say e man say Odi ayuma kase besen ne kon. ɔde de ai Ayuma masa mo man mark no kaka Bible ni ye asmo ka me temo so moteto nhyira ka Nyankopɔn ni da. Amen. Kwa Na obi no batu enkuma yi mu a wagye yadi mbaako sinti bia no. nti obi a ɔbɛto nkuma mu baako a wagye adie mu sintidua no Ayema no sɛ ɛyɛ masa nipa korɔ sɛ ɔde ayomu akɛseɛ sene ne kon mu. yɛne deɛ Ɔde ayomu akɛseɛ yɛde awiamoɔ ɛbo a yɛyɛ amsoɔ kɛseɛ ɛsene ne kon mu. yɛde ahoma bɛsɔ so asen kom Ɛde na kɔto po mu. na yɛde wakɔto pum. Yes. ɛpo no mfimfini hɔ no sɛ wokɔduru hɔ a ansa na de wobɛkɔ aseɛ ma ɛmo akɛseɛ no amene wɔ no ɛde wokɔ soro na ɛde woaba fam ɛde wokɔ soro na ɛde woaba fam tɛɛ de wa no wode suru wompiebiem. Nti obi to aketewa yɛ agye Yesu adie bi mu sintidua a Ayema no sɛ wɔte sɛ obi a yɛde awiamoɔ asɛm ne kom na ɔde na kɔto po mu. na yɛde no akɔto pum. Yes. de hwɛ yie no anto obi sintidua. Yes. Amen. Kwa Na sɛ wo nsa to sinti bia atwa. aha Na ayema wo sɛ aha wode basasini bɛkɔ nkwa mu. hallelujah. Amen. obu a wo wiase na ɔkorɔmfo Yes. ɛne wasakra bɛgye Yesu adi. Nti wobaeɛ na asɔfoɔ no bi ɔnimu a na ɔmo sɛ ɔmo de sika asɛm hyɛ wo nsa ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔdɔ ɔmo ase. Wontumi nyɛ. Efisɛ wohu sika na ahoyɛ ɔbasabasabasa sɛ wanka no korɛ na akɔgye poosu no a wobɛwie sika no bi Yes. wobɛnya nnome. Obi a ɔbɔ korɔ no wasɔ da mu biara no ɛnome ka wo ma. Nti ɔmo ne ma wɔ asempanifoɔ meda mo ase woma mposition foforɔ me honhom ntimi saa deɛ no nhyira ka Nyame din. Amen. Kwa Na sɛ wo nsa to sinti bia atwa. sɛ ɔnsa to sintidi atwa. Na ayema wo sɛ Hallelujah. Amen. Yɛ aberanteɛ bi wɔ ha woyɛ weak ɛsono no ɔba akɔhyehyɛ awadeɛ. Womre. Ɔnsa to sintidi atwa na mekyerɛkyerɛ mba no obu a woyɛ weak wonni mmaa ho ahoɔden ɛsono no ɔba akɔhyehyɛ awadeɛ na ni bɛteɛ no ɔde na yi nsɛm mmiɛnsa to agu woyɛ dɛn bɛkɔ bonsam gyem. Kɔ bonsam gyem. Asɛm bie ne hɔ a wobɛka na Nyankopɔn bɛtie. Wobɛyɛ bɔne wobɛka kyerɛ sɔfoɔ obi kɔ ntimi tua bribe ɛma sɔfo ɛpata ne bɔne ma no Nyame ntie. Nti ade bia ɛde bɛkɔ bonsam gye bia twe wo mfiri ho
Nti hunu ade a woyɛ mmerɛ wɔ ho na twe firi ho na mfa nkɔ sɛ yie oba de me ahode Amen. na sɛ sister bi abie ɔmo ade na aba so no a ɔmo yɛ a wokɔ ha na ade party ni ade no on sɛ ɔmo yɛ ne sɛ tent aba so me de nim ne din sɛ mo huna wokɔ ha ya na wopa wo yɛ party na wo ade na ade akɔɛ ntɔno so ɛne na empire bo no ka kyerɛ me sɛ wo bebie nti memra ne me di nianom yana me sɛ we de me bɛchi we de me ntimi mba we sɛ ntade ne me bɛba hɔ wa ho yi a me ntimi ntena nti me wa ka sɛ me nkɔ na me sɛ de we die ne me bɛba hɔ na nyɛ ne ma papa nti me nso ɛne makoma nhia nti ma me nam ba bi oba de fa bɔ ne nkyɛ Amen. so nti bibibia na ebetima su have kwa bia twu fire ho Yes. ana bible kan amen Amen. kwa Na ayama wo say, aha wode basasini bɛkɔ nkwa mu. wodi sasini bakɔ nkwam Sene sɛ, sene sa wode nsam yenu bɛkɔ akɔto amanehunu kurom. wodi nsamienu baara Bɛkɔ amanehunu kurom. obatira kiso sumwa di bɔne na yesu ba ya do bakɔ to bonsam gye amen Amen. to aso Ani gya oda enum dan mu. ti asam yo ani da oja ayo dai Enum dan mu. enum da Yes. asam ho da oja enum da ema mo na media adanse kese ko pot kura mo so kakra kakra ubom na kakra etushu na ho asane anete ensrama kakra yitu na so asane te Ojakopon to no bo asisi wo jebia wodi be hia bonefo nti Sodom ani Gomora echa no etufiri so na ba echa bombo eguni paso ala sase na pai Yes. masa Yakopon bu fu onwo Yes. nti se wo tie me a entere wiase sa me sum Kristo enfum so ba ko wiase pa sɛ obi bɛtena wiase sɛ me nsom Kristo asɛm kɛseɛ da hɔ ɔba de fa ba ne nkyɛ Amen. Makwa sempa etim kunu ni temede na enum no. wasɛ Na sɛ unsa onai tum sintidia a. ti ɔde ai Onai tum sintidia a. aha twa Na ayama wo sɛ, ɛyɛ ma sɛ wode nansini bɛkɔ nkwa mu. wode na si bɛkɔ nkwam to Sene asɛ sɛ, aha wode ɛnan mienu bɛkɔ amanehunu kurom. deɛ frɛ amanehunu kurom Yes. deɛ ɛyɛ dangerous baako paa de sɛ ɔnsɛ wiase obi tumi yare saa na afei abusuafo bɔ mpa yɛ sɛ wɔnwu na wɔbrɛ anaa mebɔa na saa de asɛm yi a mekɛn no nyame asiesie gya ne nyinaa wie a na wɔdi ka akye bonsam ɛne wɔwuo de wɔmakɔto gye nim nti wɔwuo no a anka wogye gye nim a wohunu amane a ɔba bɛfa wakɔ no ɔno wɔdi ka ɔgye mu ne sɛ wɔbɛdɛ no wawu wurade ho yɛ mmɔbɔ Amen. nti me se asɛm kɛseɛ bi ɛda wo twa nnipa o nti ɔdɔfoɔ sɛ wobɛtena wiase na woansom Nyankopɔn deɛ woama kora nkɛɛ ɛfisɛ obi a wɔyɛ bɔne biara nyame tamfo nti nyame bɛsɛe wo a ɔmfa wo nti adɔfo ma yɛakyiam woba mpaebɔ but menka kyerɛ wo sɛ Yesu Kristo ohia wo brɛ na bɛsom no na woankɔ gyem amen Amen. kwa Na sɛ onai tum sintidia a. kɔ keka bra sɛ mepantam Na ayama wo sɛ, aha wode nansini bɛkɔ nkwa mu. kwa Sene sɛ, wode nan mienu bɛkɔ amanehunu kurom mu. toa so Deɛ wɔnaboa enwuo. deɛ Wɔnaboa enwuo. egya no tom no hyew a na wahyɛ aseɛ sɛ woporɔ nti wodam no a woporɔ no ɛmmoa no ne na wo mu no woda so te ase woahu sɛ ɛmmoa ba wo mu anso wo wu Yes. Na wogya no so nnum. gya no so num Yes. wamhyɛ wo yɛkɔ asɔre a yɛyɛ 10 days powerful pack Yes. Power pack. bɛkɔ aburokyire ɛmi bɛhyira wo wobɛwo ɛma ɔho saa nko a I receive it woresi fa kɔ bonsam gyem nti adeɛ hia wo wiase a ɛdi kae ɛma nnipa biara no sa
wobɛtwetwe nyamsom pakyiri kwae na ɛno akyi no ewiase nneɛma ehia wɔ no onyame de bɛka ho amen amen bonsam gye mu nyɛ hwɛ ho yie na wankɔmɔ nkɔhunu amane amen amen toa so brase na sɛ wɔne to sentidi a masa baabi asa pudo kenka toa so mepɛtɛ na sɛ wɔne to sentidi a na ɛma wo sɛ ɛyɛ ma sɛ wode ani koro bɛkɔ nyankopɔn ahenniɛ mu sene sɛ wowɔ ani mmienu na bɛkɔ ma ne hunu kuro mu toa so ɔfam deɛ wɔna boa ɛnwuo deɛ ɔma boa ɛnwuo na wɔgya ɛnum na ɔmo deɛ wɔna wɔgya ɛndum na ɔmo gya nya dɛ ɛnum yes hallelujah amen yɛsɛ bibu sa asɔre bɛ na akorɔ asɔre bɛ mekɔ Grace Baptist Church ɛnso ɔsubɔ kɔ ayɛmɔ wɔ so asɔre da ho a na yɛde tank bi si yɛ yɛde kɔ no mu wokɔ bɔ nsɛm gyem makɔ wuro ma mfie aduanan ni ne wuro so ɔkyɛ kramoni ɛso asɔre dam ɛna yɛde suo petepete wo soɔ wowu nnɛ wokɔ gyem Yesu Kristo wo yɛkyi obi a yɛmfa nsuo mu asubɔ ama obiara wo ne nkwa nti adɔforom yɛnkwagyeɛ wo hia yɛ o ɛkyɛ bibia wɔ wiase sɛ wonnim nyame asɛm a ɛna hyɛ aseɛ hwehwɛ na fa ho to so na woanya nkwa amen amen kwa na ɔde ogya bɛsɛ nnipa nyinaa nkyene na ɔbɛyɛ dɛn ɔde ogya bɛsɛ nnipa nyinaa nkyene ɔso ɔde ogya bɛyɛ dɛn ɛbɛsɛ nnipa nyinaa nkyene egya no nyame asiesie special ɛnkyɛn bi nti woka Deuteronomy chapter 29 verse 23 no a ɔka kyerɛ Israelfoɔ sɛ egya no ɔde hyee Sodom Gomoriafoɔ no sɛ ɔmo di nkwasi asɛm kɔsom bosom a ɔde bɛhye wɔn mo ɔbɔ nkyene di nti yɛyɛ gya no ɛyɛ sɔfe ɛnkyene ɛna gya no amu nneɛma mmiɛnsa na waka bom ɛnyɛ mu gya yɛ abososɔ bi o nyɛ gas ne egya ne bidie gya ne bi o wɔhyɛ da nyabotere ayɛ gya a tumi wɔ mu a ɛbɛhye wɔ ma wɔbɛwu sɛ egya hye me but wongu nyame bɛyi n'ani ahinta de bɔyɛfoɔ saa mmerɛ na atenenefoɔ agye wɔ ani awɔ heaven nti ɔdɔfoɔ wonkɔ abɛtena asase wɔ su ɛyɛ short enti ɛyɛ ma wo saa wobɛfa Yesu wɔngu ankɔ gyem amen amen sɛ wode bɔne wu a wobɛkɔ bonsam gyem Hebrew chapter 9 verse number 27 Bible kan asɛm bi wɔ mɛka kakra bi bere no kɔ na afei yɛntoa so Hebrew 9:27 what's that Hebrews chapter 9 verse number 27 verse number 27 kwa wɔsena sɛdeɛ ɛda wɔ ma onipa sɛ owu prɛko sɛdeɛ da mo nipa sɛ ɔbɛwu prɛko no na owuo no akyi atammu bɛba no sɛ owó de yɛgye tuma na ameboa yes but temu dan deɛ ɔka no obiara yɛ sɛ ɔsɛ sɛdeɛ da hɔ ma onipa sɛ ɔbɛwu prɛko pɛ no saa na deɛ wɔsɛ sɛdeɛ ɛda wɔ ma onipa sɛ owu prɛko na owuo no akyi atammu bɛba no saa na owuo no akyi deɛ atammu bɛba atemmuo bɛba nti nyɛ wadwen sɛ medi bɔne na mewu a asa ɛnte saa te ne Yesu baeɛ no Lazarus no owu nanan ɔkɔgyina a ne dana no wɔ no ɔsɛ Lazarus firi bra yes na Lazarus asɔre aba na wayɛ sɛ deɛ ne wɔteɛ no a wɔde yɛnhwɛ so ama yɛ sɛ yɛne yɛbɛwu nyinaa no ɔbɛsa bɛnyaneɛ nti nyɛ wadwen sɛ wode bɔne wu a asa asɛm da hɔ amen amen kɔ 27 no wɔsɛ sɛdeɛ ɛda wɔ ma onipa sɛ owu prɛko sɛdeɛ da mu nipa sɛ ɔwu prɛko no owuo no akyi atammu bɛba no owuo no akyi atemmuo bɛba saa nso na Kristo de ne bɔ afɔdeɛ prɛko nti saa na Yesu Kristo a ɔde ne ba afadeɛ prɛko no saa wɔ nso a nnipa bebree bɔne no soɔsoɔ nipa bebree bɔne no ɔbɛkɔte bɔne ayi ne ho ade ne mprɛ no so Yesu bɛkɔte bɔne ayi ne ho ade ne mprɛ no so bɔne yes yɛbrɛ nso bɔne ɔbɛkɔte ɛbrɛ wɔ mu no hotel no wɔn na kae Alisa hotel wɔn nso wɔn yɛ pool party na inside hɔ no wɔn open up ama bɛrima ne ɔbaa ada physical na nipa twa ho ahyia ɛwɔ Ghana ha eti Ghana ha sɛ yɛn mpanimfoɔ ansakra wɔn atwɛn wɔn mfa nyame asɛm ankyerɛkyerɛ yɛ a
yɛbɛkɔ yɛ akyi ebisa yɛahwɛ ma bɔne afɔ ɔman no yɛsɛ de obi yɛ bi obi mfa wo ɔdɔfoɔ metumfo twa wɔkɔ yie na twa Kristo awɔ ne kurom na sɛtie biara no owuo ne bɛba owuo n'akyi atemmuo nti atemmu da no wampase a wokɔ bonsam gyem wekom deɛ ne da hɔ ma yɛ heavy obi bɛkɔ memigyina ha no mɛkɔ heavy a menim wote wɔ bɛkɔ heavy a wonim wosɛ obi a ɔsɛ wokɔ gyem bɛkɔ heavy ɔsɛ Kristo no bisa ɔsɛ wokɔ bonsam gyem ɔnya wɛ sɛ bɔne paa wonim bɔ na womprae na mmɔne no ɔyɛ salɛhye a ɔsɛ wo saka na wotumi hyɛ goal no tena bench watumi da sɛ ɔmpra nko adeɛ a sɛ Ronaldo wɔ team mu Messi wɔ team mu no ɔmprae a wo sɛ Messi tena bench mana kɔ bɔbɔ no nti sɛ wokɔ asɔre na bɛkɔ bia wonim nkɔ nso a wonim nti metimu sɛ sɛ wode nsɛm to nsianani a about 85% ɛnim ɔmo gyina bea obi anim wobusa na wɔ sɛ Kristo nipa who have found it? Amen. Verse number 28. What's that? Was the sanction of Christo didn't who bar for the Peracon? Yes, sir. What did Caribou? I'm an amount of one. Someone saw the probably bonnet. But you are probably bonnet. Aquatic bonnet who didn't pray. Yes, you were quite bonnet. I didn't pray. Yes, you were Saba. Yes. Yes, you were Saba. Second coming. Omako is Ayaban. Omako Huni, I see you so bad. Boy, for watch the Bonsam Jim and Omabakuro. A brilliant passment to us. If say a blank cock, I would have never go in your arm about Unfaban and chat. Opia would have did your piano. I would have a man in your lap. Now the Oshia. So upon some cassia pa Sanya Gatre Odi4 Sanya Gatre Odi4 and you may sabre ye and then Nicodemus, Eviano ko Yesu Christo chain. Say, what ye assembly? Ehwe bia o gene wakra na ti mu na enwumre pese obe odifo ba echi asafo ba na okopɔ wosu na one ne ye gidi adwuma no a ba bia wotie bia wo dem ho bia so original na so so wagye asem na di se enwumre masakra pese mene awurade nante a enipa bebebe we waka temu hu asem so original Suma wie ye nyina ne sa woni pa benya nkwaje ɛda Yesu ba ba mu awufo ani ate adofo no mo a mo hwɛ Eze TV mo a mo tie Eze Radio 94.1 ɛyɛ mo somfo odifo osempakani Jacob Belchi kana mo timi nkan Yesu Kristo ba ya woko no aka kire yen se yenko wiase nyina nkoka sempa no enkyira bode no ntino ebra ide asenkan esafa Eze TV ene Eze Radio so abe no omodin ana ne yentina na se wutie nyame asem ya Kristo be siesie o amoaye pe amoaye kese ne santino Kristo ya domo a memenda nwumre bia ebra abo enme nso ekobo no wotwe ne fa no ebe nyankopon asem befa Eze TV ene Eze Radio ede ama ahwefo ene atiefo saa na
kwasiada anɔpa biara yɛbɛba Ezra TV ɛne Ezra Radio ɛde onyame asɛm no abrɛ mu yɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa nɔnso ne apɔ no wɔtwe ne fa ɛberɛ bɛnwumere biara nso yɛde onyankopɔn teasefoɔ asɛmpa no bɛfa Ezra TV ɛne Ezra Radio ɛde abrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ bɛrɛ biara ɛbɔ nwumere no wɔtwe a yɛbɛba ne apɔ no nkoro ne fa yɛsrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a da biara mohwɛ Ezra TV ne Ezra Radio sɛ obiara mmɔden na asɛmpa a mede bɛn no ɔntie bi na sɛ wotie a Kristo bɛsiesie wo amoa yɛ hyira nyame hyira mu nyinaa